Yɛhyɛ wo animuonyam pagya wo din wo a da biara wodin no wɔ w'asɛm mu. Na dɛn nso fa aba mu kasa na nipa bi a ɔretie bi asɛm a ɛbɛmpagya ne gyidie. Yɛnim sɛ wofa aba mu ayɛ adwuma, fa ne mu di dwuma kwan soronko so. Wo din mu na mabɔ mpaeɛ. Amen. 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 Anɔpa yi meda Awurade ase wɔ ne dɔm ne n'ahummɔborɔ a ɔde ahu yɛn. Mɛpɛ sɛ baabi a wɔ biara no, wo ne yɛbɛyɛ adwen na yɛapagya Yesu Kristo din. Meda Awurade ase ɛma amananefoɔ nkuronkuro ne amanaman a wɔabie Pillar of Zion Church ɛwɔ hɔ. Ɛwɔ sɛ church no nyinaa no yɛyɛ different. Saa na mɛka no. Botaa ne sɛ Awurade mmoa wo na wo life ɛnyɛ pure ɛnyɛ holy. Amen. Na da Yesu bɛba no nso anya nkwagye ama wo kra. Botaa yɛde kɔ asɔre nyinaa no ɛyɛ ne sɛ wobɛnya daa nkwa. Botaa no nyinaa no no sɛ Yesu Kristo adom nti wobɛnya daa nkwa. Ɛno ne botae. Nti sɛ wokɔ asɔre na sɛ yɛn guarantee spirit of God ɛn guarantee ma daa nkwa a ɛbɛyɛ ahwehwɛ abrabɔ mu yie. So ɔde aseɛ nti botae a ɛne ade kɔ asɔre nyinaa yɛn ani abere a yɛkɔ ba nyinaa no ɛyɛ daa nkwa ntia. Dede a meyɛ yi yɛ a mekɔ ba a mebu fa so nyinaa no ɛyɛ daa nkwa a mepa ma me kra. Nti adeɛ baako a mɛpɛ sɛ atiefo atie me da biara no ehunu ne sɛ menni hɔ sɛ ɔbɛnya sika o ɛnka adwuma no ho menni hɔ for that menni hɔ sɛ ɔbɛnya kuru ɛnka adwuma no ho menni hɔ sɛ wobɛtu kwan yɛ no nti na wasoma me na mmom sɛ ɔkra bɛnya nkwa ɛno ne the main work te sɛ mebɛtena kɔnsakyi anaa meyɛ crusade mewɔ asɔ dɛm a masɛm nyinaa ne sɛ nnipa nya nkwagyeɛ that's all nti mesrɛ wo ɛna anɔpa yɛdi nkɔmmɔ kakra ɛnim sɛ yesu kristo adom nti nsɛm a awurade nam yɛn so de bɛbrɛ wo no wosɛ mu a ɛbɛboa woapagya wo de woagyina baabi na de nkwagye ama wo kra sɛ wonya hunu yesu a you're wasting your time woyɛ akyɛ woyɛ akyɛ because ɛnkyɛ na yesu kristo asa aba bio nneɛma nyinaa di adanseɛ last week mekeka kyerɛ wo ɛna anɔpa yi maame no nkasa mfa konkono yɛ ho kakra konkono yɛ holiness maame no nkasa mfa ho kakra ehia me paa yie yɛka sɛ konkono yɛ anaasɛ abrabɔ kronkron a ne yɛaka nyame ani so adeɛ ɛdeɛ awurade pɛ adeɛ awurade nyankopɔn ɔpɛ ɔbere ne ɔbere nyinaa no awurade guide ne ma with holiness ɔguide ne ma with holiness starting from uh, uh, Noah redeem or Adam redeem Adam ɛne nyame tena wɔ kronkron yam kodu bere a Adam maa kwan ma Satan wura ne mu. O di aseɛ. Satan influence no no nyame wunu sɛ ɔde adeɛ bi abɛfra. Hmm. Wama kwan ama Satan abɛfra ne mu ti nyame twɛ na ɔkɔɛ. Adeɛ nyame mpɛ bi ahuru sɛ ɔno nyame te hɔ na Satan abɛtena fa hmm. ɔmpɛ bi. Nti onipa dua firi ti bɛsi fam no Yesu se fo akoma nyinaa ne wadwe nyinaa ne wakwan nyinaa dɔ Awurade Onyankopɔn wankasa kyɛm wade aseɛ mm. na outside Adam and Eve no maame nkyerɛ wadeɛ mhm. Awurade wo ɛ eh, Adam wo ba bi yɛfrɛ no Cain mm. ɛsɛ Abel wo n'akyi yɛfrɛ no Hebel mm. Hebel trust ne life ne life nyinaa no na yɛ holy mhm. wampeke ne papa mfomsoɔ no ɛna wampeke ne senior brother nso ne ɛdɛn ne n'ayesɛm no nti ɔbɛyɛ nipa a nyame dɔɔ no nti afɔrebɔ mu koraa no n'afɔrebɔ bɛsɔ nyame ani wodi aseɛ n'afɔrebɔ ɛbɛsɔ nyame ani na aseda nka awurade sɛ aseda nka awurade sɛ ɛbaa saa no ɛbɛboa no ɛbɛboa no papapapapapa na mmerɛ a ne nua no koraa kum no no yɛka sɛm akyerɛ o mmerɛ a ne brɔda koraa kum no no mhm. Bible sɛ ne kra tea mu frɛ awurade. Wode aseɛ ne sɔw ɛteɛ mu frɛ asafo awurade na awurade nso tee. Ɔteɛ mu na awurade nso teeɛ. Ɛna ɔbu sɛ ɔtee sɛ wo nua Habel wɔ yi. Ɔsɛ ara mena mehwɛ no soɔ. Wɔn sɛ deɛ si teɛ. Ada mena mehwɛ Habel so anaa. Woyi me sɛ ɔkyema. Afei nyame yɛ deɛ na ɔde nɔmɛ maa no. Ɔdɔmɛ no na ɔde ahyɛnsodeɛ hyɛ no nso. Na deɛ mepɛ sɛ ɔte aseɛ ni. Mmerɛ a yɛwo Seth, Seth nso bɛtena ase bɔ berɛ tene. Ama nyame dɔɔ no. Nyame antwene wɔn mfiri Seth hɔ da. Sɔre aseɛ. Wantwene wɔn mfiri Seth hɔ. Mepɛ sɛ nipa bi a wote ase a nyame ne atenenefoɔ na nam. Nyame ne wɔn a suro no ɛna nan ɛfa nyɔnkoɔ. Ti asɛm no ye. Nipa bi a woyɛ ayesɛm a woyɛ dwa a mhm. wompɛ sɛ ɔbɛtie nyame no nyame nso reject wo. Nti na ɔsɛ ɔbɛn ne amɛbɛn wo. Na sɛ ɔyi aboɔden bi afiri ahuhudeɛ mu a wobɛyɛ sɛm ano. Ti asɛm no yɛ o. Mepɛ sɛ anɔpa yi nkɔmɔ a yɛatwetwe no wɔawohunu sɛ yes hmm. asɛm no ye holiness obi a ɔbɔ bra kronkron ɔyɛ deɛ nyame pɛ biara no awurade ne ne nante awurade bɔ ne ho ban hmm. awurade gye no so deɛ nsɛm a mekeka yi na adagye ma me na quotations ne deɛ mɛma bebree hmm. na mepɛ sɛ meka nsɛm bi na ɛboa wo ɛpɛgya wo de wogyina yie wogye me so a mepɛ amen ebio yɛyɛ adeɛ o outside uh, set wonim sɛ yɛwo set ɛfiri hɔ kɔ na awurade ne adam kasa mhm. yɛwo set ɛfiri hɔ kɔ na awurade ne adam kasa nti awurade mpo obi a sɛbi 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 ɔpɛ independent no mm. Awurade mpo obi a ɔno pɛ independent sɛdeɛ Ghanafoɔ yɛka sɛ nyame de obi apa ma no obi a pɛ fa ahodie nyame mpa ne saa wate asɛ nyame no n'adwuma yɛ no ɛyɛ autocracy ɛnyɛ democracy ne sɛ nyame kaa na nso aka no ɔfa no awɛ ɔsɛm bi a ɔbɛka bi ɔfa no asɛm bi a ɔbɛka biara no ɛfa no so ɔde aseɛ mm. nti yɛnhwɛ adeɛ me nsa mmɔ deɛ ɔma bi so nkyerɛ wo mm-hmm. outside set awurade bɛ peke wode yɛnhwɛ o Enoch mm-hmm. Metusala nom mm. ɛne Enoch nom Enoch tumi ne nyame nante tenenee mu mm-hmm. ɔne ne nante yɛ Enoch ɔpia abɔnten o wɔba no sɛ heaven wɔwura ɔyera yɛ wɔnhunu bio yɛnhu ne bio yɛnhu ne funu Enoch yɛhu ne funu ne tee ma ne kyɛ sɛ the first man a nyame rapture no ɛne Enoch obi nim baabi ɔfaeɛ ɔnyɛ ma ɔteɛ o ɔyɛ nipa ɔbaa ne bɛrima na ɛda nyinsɛn no ɛnso ne tee ne ma ne yerae yɛsɛ ɔyera wuram wokenkan hɔ a ɔsɛ ɔwura fie sɛ ɔna nyame na ɛde ne korɔ Enoch that is a righteous nti adeɛ baako a ɔbɛwuni sɛ ateneneefoɔ na ɛbɛkɔ nyame nkyɛn hmm. ateneneefoɔ na ɛbɛ rapture wɔn wɔde aseɛ without righteous righteous life you can be so enter the city of God no hmm. asɛm paa na ɛna meka kyerɛ no sɛ saa asɛm a meka kyerɛ ɔnna no nso na it is true. wogye me so a mepɛ amen sɛ wobɛtumi ɛnɛ sɛ mede ɛno ane sɛ mekɔ you lie you lie mm. righteous life that is a great game nti na nanu a mekyɛke hɔ no mehwɛ saa na mesɛ what ɔtumi anante awurade anim tene mu o nyamesuam ɔdɔm no kuram ne maame ne ne papa te fie ɛna kò pia ba wama bio ɔyera nyɛ sɛ ɔno nko ase na ɛkɔ o ah. ɔne cruise na ɛkɔ ɔbɛ ne n'asɛnka ehuru nkyerɛ ɛnyɛ na konko na ɛkɔ o nipa dɔm bɛ sɛ nipa bɛ sɛ nsia nso yɛn fa nsia nyinaa yɛ nam yi na sɛ sɔfo awi ayera nti wohuru so ayera ɔmo kɔ ɔmo sɛ ɛne nna bɔ o oh. deɛ woyɛ ɔne sɛ wɔwura mu nkum wɔn na akɔ no. wogye me so a mepɛ amen wɔwo deɛ tenenee yɛ hmm. a righteous man wɔwo deɛ tenenee yɛ ɔyera yɛnhu no bio mekyɛke bible no a na maba abɛsi ɔde sɛn a certain man called Noah hmm. A righteous life ɛspare ne life. Tena na ebira o. Ama wɔnyɛ nyame anim adom. Wosra wi apɛtɛse ɛpɛ mmaa. Woyɛ kurɔfoɔ ɛhwehwɛ adom wɔ nyame anim. Aberanteɛ mepɛ sɛ nnɛ metwe w'adwene si holiness so. Wode aseɛ? Hmm. Obiara ne wɔ nyame ne nananteɛ kɔ wieɛ a ɔnyɛ teneneni. Hmm. Hmm. Obiara ne hɔ. Nti ebi a wɔate kɔntinɛsi na ɔdwene sɛ ɔhyɛ nkɔm. At the same time, wodi bɔne bi a meka kyerɛ wo. You are serve God. You are a banner. Amanfoɔ bɛfa aso akɔ but nkwagyeɛ bɛbɔ wo. Wọ́n ti wá Ebi a woyɛ deacon, woyɛ elder, ɔ Pentecost presiding elder, woyɛ area head, woyɛ apostle. Nnipa nyinaa gye wɔn tumi sɛ ɔyɛ apostle. Na sɛ still wọ́n ní awurade ntam holiness ne nyɛ adwuma a nkwagyeɛ bɛbɔ wo. Nti sɛ no nso, na wɔmfa dibrɛ o, na n'adeɛ wɔfa akɔsia yɛ holiness. Na memfa position. Me na meyɛ ɔhene the whole Ashanti kingdom me na meyɛ ɔhene. Ɔhene ne deɛ ɛwɔ Ghana. Wode hene nyame na ɛde ama wo. Ɛfo a mɔkɔnkoro berɛ a ɛden paa sɛ ɔbɛkɔ awurade nkyɛn. Wɔbɛkyerɛ ma ne gya ase hene ankɔboa. Monhyɛ no nso. Meyɛ soldiers commander, meyɛ police commander, I don't care. Adeɛ ahia wo yɛ holiness. Amen. Adeɛ a ho hia asase wɔ so. Adeɛ a wɔsɛ churches asɔfoɔ yɛde ma yɛn nsɔre ma tie yɛkyerɛ wɔn ɛyɛ holiness. Wate asɛm no ase. Anɔpa mi ba nyinaa no yɛsi Father's Day na mi nso mi bɛ di Father's Day wei Father's Day adwuma na mi yɛ. Wate aseɛ Yesu sɛ maa mɛyɛ deɛ mea mepɛ ɛwɔ deɛ gya a ɔsoma me napɛ deɛ. mepɛ sɛ obiara ntie bi sɛ no nso wosesa instruments ɛfiri Canada ɛde bra sɔre a ɛno nyɛ bribe to God sɔfo wura mepɛ sɛ mede instruments berɛ ɔno adeɛ crusade wayɛ adeɛ ɛbɛgye but sɛ no nso sɛ woammɔ kronkron berɛ abɛhye ma menka nokorɛ kyerɛ wo nti outside wohwɛ Noah nnipa bɛbrɛ bɛ wɔ wiase na mesɛm saa wɔse Noah ah. Yɛpam adaka wɔsomate wọn ne wa nyame kyerɛ no dua nfa nyɛ dua wɔfo nfa nyɛ style a wɔnyɛ no no ɛno ano yɛ ɛyɛ na biribi kyerɛ nso a na obi hyɛ nyame na awurade akyerɛ sɛ yɛm sɛ yɛm sɛ na wabɔ dawuro nipa ntie nyame sɛ don't worry adaka na ankasa nipa kakra bi na bɛkɔm bɛkɔfa mmoaba mpam wɔn na wɔn nso yɛ sutie sɛ ɔde aseɛ wɔkenkan baabolo no a wɔsi na noa deɛ wɔnya nyame anim adom na tiri ne de adom brɛ no ne righteous life ɛde adom brɛ no outside noa mepɛ sɛ meka sɛm kyerɛ wo Abraham to us ne papa yɛ hene Pharaoh Pharaoh yɛ king of us wɔwɔ sika sɛ nea gold a gold diamond diamond wɔwɔ sika paa wɔwɔ anantwie ɔnfiri mu sika bu no so because us asase no ankasa no na wɔn ate wɔn wɔn wɔ sika Mesopotamia asɛm na meka o na wɔn ate wɔn wɔ sika because wohwɛ Hiob a na Hiob yɛ defoɔ ɛna ɛ Tara the king of Us that is Tara na ɔno nso wɔ sika paa ɛna ne first born ɛne Abraham. Wɔ sika. Abraham nyaa 17 years na ne nkoa boro bɛyɛ 200. Abraham nyaa 17 years na ne nkoa boro 200. Wate aseɛ? Na nanantwie yɛ nkan ne mfunumu yɛ nkan so na ɔwɔ 17 years. The first born of king, a prince, prince ɔkane no nso yɛ agyadeɛ. Nti sɛ Tara ni hɔ a, Abraham is the next king. Di adeɛ. Nti yɛ prepare no yɛhyehyɛ no ase ma ɔyɛ kɛseɛ firi ne mmɔfra ase. One day wɔwɔ nsuo bi hɔ wɔhwɛ nwan na awurade teɛ mo frɛ no. Dabi ɔgyina ɔhwɛ kwan a ne papa ɛsom abosom na wɔsɛ mm ne sɛ ne nana Noah na ɔsom ne nyame. Wɔn sɛ Abraham bɛtu Noah. Yes. Wọ́n ti àfẹ́ Abraham bɛtu Noah. Yàwó Abraham ní 58 years later. Ansa na Noah ewuo. Nti Abraham nyini bɛtoo no 58 years. Nti wɔhunu Noah. Ɔhunu kwan a Noah faa so ade som nyame. Nti wɔhwɛ ɛkwan a ne papa Tara ɛkoto sɔre abosom nnua ne nkɔtɔkora no a wɔsi no. Nyɛ kwan a me nana Noah faa so ni. I want to follow that step. I want to nyame say yes. What do you say? I want to bless this guy. Nti ɔgyina nsuo no o na awurade frɛ no. Ɔkɔ fie no ɔkɔ saa ne nneɛma na ɔkra ne papa sɛ dadi. Onyame a yɛmfe yɛne nhu no akasa kyerɛ me sɛ memfiri asase wei so na menkɔ asase foforɔ so na ɔnkɔhyira me. Ne papa tɛra so gyama ayare. Nyame bi a mfe yɛne nhu no. Ɛna gyama abosom na akasa kyerɛ wante ne yie ɔsɛ mpaa no. Adeɛ kyerɛ na Abraham abubu ne papa abosom na ayɛ ntɔkwa ɛwɔ fie. Na ɔsɛ nuanom no nyinaa turn against Abraham. Ɛna sɛ wɔama no ankɔ a wɔsɛ wɔ abosom. Kɔa na abam no akɔ. Wode aseɛ? Awurade follow Abraham. God bless him. What else? Ɔsi gyidie mu ɛna ɔde bu Abraham tenenee maa no. Deɛ ɛdi kan no, ɔgye Awurade di complete. Ne heart, ne mind, ne soul. Ɔde accept Nyame nso na ɔmfa n'ani nhu no. Nti na Hebrew sisi gyidie ne ade a yɛn ani da so ho ahotɔsoɔ ɛne nneɛma a yɛmfa yɛn ani nhunu yɛ ho adansegyeɛ. Abraham ahunu Nyame so ama gyina hɔ yi nso ɔgye ne di. Ama gyidie no de ne wura atenenee mu. Te Nyame ne Abraham nante. Ɔne no nante oyi ne ho adi kyerɛ no. Ɔkyerɛ no Nyame koro a ɔyɛ. Ɔgyina so a mepɛ amen. Wote aseɛ? Ɛnyɛ wɔn sɛ yɛfrɛ no Abraham Nyankopɔn. Ɛnyɛ wɔn o sɛ yɛfrɛ no Abraham Nyankopɔn. Ɔhwɛ Abraham gyidie so. Dɔ Abraham de dɔ ne nkoa ɛne ne nsena so na Nyame nso bɛdɔ yɛ bi. Amen. Amen. Wate aseɛ? Wɔn da Nyame hwɛ di wɔn ma Abraham ba baako pɛ. Ne ba a wɔne Sarai wo no yɛ ko. Isaac o nyame no anade maa ne onyame sɛ Abraham kum wo ba no fa ne bɔ afɔdeɛ sɛ nyame nso ba yɛ koro pɛ wanka nkyerɛ Abraham sɛ me nso me kura ba ko wanka ɛma ɔhyɛ sɛ Abraham anokorɛ sɛ ɔde ne yɛ gyidie fapem ɛbɛyɛ a sɛ ɔyɛ aseɛ Abraham ɔsi atorɔ ɔsɛ mempɛ biribiara wo ba Isaac na mpɛ no wọ́n wọ́n just imagine Abraham nso purufu kyerɛ nyame ɔpurufu kyerɛ no sɛ nyɛ dɔhunu na ɔdɔ no sɛ ɔde aseɛ ɔgyina di sɛ his lord na ne fapem ɔso na ɔgyina wɔn na ɔtwe se kan wɔbɛtwa ne ba ne ti onyame sɛ bɔfoɔ no sɛ Abraham onyame sɛ nka gye ɔsɛ fɛn na wahunu sɛ wosuro no mepɛ sɛ mebisa Ghanafoɔ asɔfo sɛ hwan na so ɔsoro nyame ɛwɔ Ghana ha all the ministers of God bishops cardinals and the rest hwan na so ɔsoro nyame wosoro nyame a nka nwia sika wɔ asɔɔ dɛm ka nya pɔ bɔne nka mfoɔ ba wɔ ɔyere akyi wɔde aseɛ ka nya daadaafoɔ ka nya greedy wosoro nyame a nka nya korɔmfoɔ Ɔsoro dɛm a wowɔ no people know you as a minister of God but God knew you as a thief. Sɛ ɔyɛ korɔmfoɔ no no. Wɔn de adanseɛ sɛ wɔ korɔmfo. Wọ́n de wọ́n yɛ wọ́n adwene sɛ meyɛ asɔre ho adwuma nti ma wie sika. Wọ́n sɛ ɔyɛ korɔmfoɔ. Atamuo na abɛhuru. Atamuo. Asɛm paa na meka kyerɛ mo no. Treasures a mo wɔ nsɔre mu kura no nko ara. Wate aseɛ ɔkɔ asɔre ɔyɛ asɔre panyin ɔyɛ MP ɔsan yɛ korɔmfoɔ ɔyɛ asɛmrɛ man ɔkɔ asɔre roman ɔyɛ korɔmfoɔ wɔn just imagine wɔte wɔte ma asɛm n'ase te asɛm no yie but adeɛ baako a mepɛ sɛ wohunu ne sɛ ɔbɔfoɔ no ka kyerɛ Abraham sɛ afei na yɛhunu sɛ wosuro Nyankopɔn wosuro Nyame wote aseɛ enti hwɛ nsa nifa so dɔtɔ nom odwa na bɔ hɔ no ku no ɔna Abraham kyerɛ no ɔna hyew okun no owia ɔhwɛ di na ɔsɛ nnɛ yɛmfa wɔ Abraham bio mede ham asɔɔso I want to change your name kana ne afrɛ wagya a ɛɛ wama no soɔ ɛsɛ sɛ ɔbɛfrɛ wo nipakuo agya he call you ham ham means a seed God planting a seed in him or the seed wura no that seed is Christ. Amen. What is here? That seed is what? Christ. Wɔsɛ wase na ɔbɛfrɛ wiase abusua nyinaa. Tí a sẹ́mi ni yìí. Mepɛ sɛ ɔbadwe ma a wotie me no. Righteous life make difference. Amen. God spirit ama kyerɛ de bɔ ɔyɛ ni mu o. Ɔgye obi a wasakra n'adwene na ɔgye Yesu Kristo ayɛ deɛ bɛyɛ. Ɛdeɛ God spirit. Wɔnhyɛ no nso. Wogye me so a mepɛ amen. Amen. Hwɛ outside Abraham. Maame maame mo Jacob ntra. Me mo Isaac ntra. Mebɛka asɛm akyerɛ wo. Te asɛm no ye. Nyame de Job etu ne ho. Why? Sɛ nipa bebrebe a na wɔ wiase no, only Job alone ɛna Nyame di ne ho adanse. Ne pɛɛ so o, wɔsi odi mu, ɔtene, osuro Nyankopɔn, oyi ne ho firi bɔne nyinaa ho. He is the first person Awurade di ne ho adanse mi bu sɛw. Chorister, a musician, gospel artist, ɛna sɛ Nyame bɛ di ho adanse saa. Asọ́rọ̀ mi kàmi níbi wà tẹ̀lé o. Ní kúmu sa. Akọ́ àti akọ́ di ẹ̀fẹ́ sẹ́yìn. Kwasi Nyako. Mumu sa Jakalo lomi. Tiẹ̀ ni yẹ o. Mumu sa Broda Sami nom. Mumu bɔ bi nka ho nnwomtofoɔ no. Philip Abafi. Gift Ɔsɛe. Mama Gift Dɔnkɔ. Agyare nom. Wate ase ɔhema no ase nom. Ɛna ɔde sɛ afra wɔ yi. Ama bɔ ɔhema. Wate ase. I want to ask them one word. Ɛna so nyame bɛtumi adi ho adanseɛ. Sɛ moyɛ atɛnɛfoɔ. I'm not against you, but I want to ask you one word. Answer to God. Look at your behaviors. Look at your singing. Kɔ afa so to nnwom. But ara na ato nnwom. Woto nnwom te sɛ Lucifer. Onyom toɔ no te sɛ Lucifer. Nyɛ bɔ nsɛm o. The angel Lucifer. Onyom toɔ no. Ɛte sɛ wɔn mo. Wɔn ntɔ nnwom nhwehwɛ biribiara. Wɔn ntɔ nnwom ntɔ katua. Wɔn ntɔ nnwom ntɔ sika. Wɔn nyɛ hantan. Wɔn nyɛ dwa. Always singing to God day and night. Wɔn kɔ awurade wɔn kɔ paaki atua da. Wọ́n ti aseɛ. Mepɛ sɛ wɔn ɔbɔ yi meka biribi de bisa wɔ. As a ministers, ebi a wɔyɛ prɛsini, wɔyɛ sɔfo. Sɔfodi a na adi kɔ di prɛsi, wabra bɔ te sɛn. Nti oyɛ nso wotum so asakra. Wɔyɛ aseɛ. Asɔfodi a na adi kɔ di sɔgya. Nti sɔgya mu no wɔyɛ sɔfo wɔ hɔ. I want to ask you one word. Nti awurade gye otom. But Job ti us o, wɔte us. Wɔsɔ ɔyɛ barima a odi mu. Wɔtene, ɛno na ɛne dɛ. Wɔgyina so amepɛ, amen. I want to ask all people of Zion, pastors and church members, singers and what is say, ushers. I want to ask everyone. Mo mu dodoɔ sɛn ɛna awurade bɛ sɛ yɛka sɛ wɔtene wɔdi mu wɔsuro ne awurade wonni sɔfo ahoɔyɛ mu anyinyi ne ahoɔyɛ a pɛsɛme nkum nya ɛnyɛ mu na adedi sɔfo ɛnyɛ sika ni berɛ ask yourself wọ́n aseɛ ɛtọ́rọ̀ bí anabɔ atum ɛwɔ sɛ mi tẹ̀lé hɔ jẹmẹ sọ amen ɛnu kura deɛ wakyɛ wakyɛ ɛwɔ sɛ ɔkyerɛ se na wodwene na wobisa sɛ awurade frɛ me sɛe wɔfrɛ me sɛ memɛyɛ deɛn na dɛn na mefiri akyiri no manya wogye me so anɔpɛ amen masa ɛnyɛ sɛ ɔdware akɔto asɔre o you need to sit down and prepare yourself. Amen. Sit down and think. Wogyina so anɔpɛ amen. Because seriously, we are sons of God ni because deeper life we are Pentecost. Ɛdi Pentecost ní ɛda soɔ no, it give you it didn't give you visa to heaven. No. Pentecost yɛ de korɔ. Ɛbɛyerɛ o. Ɛnɛ kɔsie. Ɛnɛ kɔsie. Ɔnsɛ ɔkɔdi na awɔtwe da. Ɛnɛ kɔsie wokɔdi na awɔtwe da. Efuru so hia wokyerɛ Nyankopɔn a wokɔ tena ne nan ase. Ɛtena Nyankopɔn asɛm. Efuru. Efuru. Yɛ mo musa nkramofoɔ sɛ sɛ obi wo kɔsi ada a wɔn kɔ masalakyi anaa yɛn kɔ. Yɛ mo musa wɔn. Na mo musa aziefoɔ sɛ sɛ obi wo meme da ɔbɛgya hɔ akɔ asɔre anaa wɔnkɔ. Wọ́n aseɛ wọ́n sɛ wɔgya asɔre korɔ presby ni baptist ni ɛnna wokɔ tena ase atie nyankopɔn asɛm no wagyae ɛkɔ na awɔtwe da wotwi nkonnwa ɛmɛ funu kwasia woka ne sɛ ɔho ɔmo sɛn sɔfo no pirikyi ɔdi na ntumi yi sɛ wagye mi. ɔsi bɛ wɔ ɛnya ho nti ɔkɔ de deɛ dɛ deɛ ɔ. Ɔkwasia madi w'atɛm. Di asɛm no yie. Mehwɛ atene deɛ atene awo ne ma ni agye kɛkɛ. Maame nka sɛm nkyerɛ wo. Me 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 maame nsa mmɔ nneɛma bi so. Do sɛ mehwɛ Bible no mu a outside Abraham ɛna Job firi hɔ a Bible sɛ meka sɛm ketewa bi Samuel. Samuel. Tell you. Samuel yɛ fulfillment. Ɔtena Eli n'ase ɛne nyame nante Samuel ankorɔ so sɛn. Sɛn ankorɔ so Samuel anwini no. Na last a ɔne nyame de nante yɛ nyinaa wɔn na tumi de ne ho bɛgyina ɔman no nyinaa anim. Sɛ sɛ mafom obi a ɔnka. Sɛ mayɛ obi bɔne a ɔnka. Sɛ mabu akankyerɛ a ɔnka. Nyame gredi Samuel. Wọ́n yà Samuel o mepɛ sɛ ɔbagye ma tie me ɔne nyame nante tenenee mu ɛmerɛ a Samuel firi wiase koraa no ne sɔ a samanfrɛ ne ne firaeɛ no ɔpue bae ɛbɛhyɛ ɔsɔ nkɔm wɔne bɔne a wɔyɛ adeɛ aban ɔyɛ ho tiane yie wona wuyɛ na asɔre yɛ anka wobɛkum nipa tene deɛ yɛ o tene a mepɛ sɛ ɔbadwemba a wotie me no nyame ntumi ne ɔbi anagye o gye nipa ɔtene mhm. na hwɛ sɛ sɛ awurade ɛba israelfoɔ nso aban mu a mhm. ɔka kyerɛ joshua sɛ joshua no mba joshua ah. wokenka joshua chapter 1 a ɔsɛ makoa mose wu mhm. sɔre ne twa jordan wate aseɛ na wo ho na anyɛ den na di mmara nsɛm a menam makoa Mose so de tuu mo anim no nyinaa so ɛno na wakwan bɛyɛ ɔdwodwo na ɛbɛsiw yie na obi biara rennyina w'anim na baabi a wode wo nan abɛsi no ne awurade na mede hɔ ama wo ɛnɛ kristofoɔ fa nso saa nsɛm na ɔka yɛ adi kan no deɛ yɛnni so awurade na aka yɛ o sɛ baabi a mede me nan abɛsi wode bɛma me kwasea woka ho wodwamanfoɔ wokɔpɛ baabi de wo nan asi wokorɔmfoɔ Wonni mmara nsɛm no so. Nnipa yɛ ɔma sɛ tam. Wonni so. Hmm. Tí a sɛm no hɛ o, mepɛ sɛ meka sɛm nyame o, ɔyɛ principle God. Nti mmerɛ akae ɛkɔ wi asuadeɛ no awurade ɛnu ɔma anante. Hmm. Asekyerɛ ne sɛ ɔmo yɛ akorɔmfoɔ. Hmm. Korɔno ɔba mu awurade twɛn ne ho. Adeɛ awurade ntumi nyɛ ɛne ɔbi a ɔyɛ bɔne na awurade tiri mu ne ne nante. Ɔnyɛ. Ɔnyɛ. Wọ́n ti sọ àmì pẹ amen. Holiness is a great game. Holiness. Ìpè sẹ́ ànàpá yìí ànàpá yìí. Ọba jẹ́ nàbí àwọn tí a mi bùsà o. Are you a holy to Christ? Are you a holy to God? Wọ́n yà ní kẹsẹ̀ yìí, obi akọ̀dá ní mpirẹ́kì. Odware asaase ní pie tó akọ asɔre. Ɛnɛ tɔnso ɔbɛma no. Wàtí ofolo àwọn ọkọ̀toɔ. Wọ́n ti ase nyame. ɔwɔ abɔgyekyɛre ka ɛde kane no a gɔde hama bi asi wo tirim hmm. sakra o hwehwɛ awurade yɛ wogye me so amepɛ ame sisisifoɔ sisisi monkyɛngye mo lifestyle na monhwehwɛ nyame te asɛm no ye universityfoɔ no a makɔgu asɔre no mu no momfa sukuu nkɔsɛe nyame o wonya wura sukuu mu a ɛmfa sukuu nsɛmhunu no wura asɔre dɛm ti asɛm no ye ɛne wɔde sɛn pastor chris nsɔrema no wɔtɔ baale nsɔrema icgc foɔ wonti asɛm no yɛ light house asɛm no a meka nyɛ sɛ bi a meboa o you need repentance you need holiness ɛna nipafoɔ nso montie me menya nya atom ɛnyɛ wadwen sɛ m'ataadeɛ si me nsa m'ataadeɛ gu fam nti meyɛ holy holiness starting from inner holiness starting from what inner the heart of you and the soul sɛ wɔkra nsakra yɛ a wadwene nhyehyɛ wobɛtumi adrɛse ma aprɛ fam ɛso na wonim nyame ɛso ne ɔbɛnfo wɔtumi asɛm no ase you can be a deeper life pastor ɛso na woyɛ nya atwam na wɔyɛ ahyɛma wɔte aseɛ na woyɛ hantan na ɔyɛ dwa wɔyɛ dun ne nkyerɛ sɛ you are perfect kasa na wompɛ na mu deɛ nyɛ so wɔte aseɛ meme sɛ mepɛ kasa ɛna preaching ɛntumi ngradu sɛ woyɛ holy wobɛtumi apirikyi ma ade akye wobɛtumi aka nyame asɛm te sɛ deɛ meka yɛ adeɛ bɛkyɛ wɛ ɛsɛ bia woyɛ fornicator. Wɔ so many testimonies. Wɔ asɔfoɔ bebree na pirikyi abɔnten a na wɔn bɔ nyaman. Opirikyi wia ne ɔfo ɔbaa ne n'akɔda. Wọ́n ti sẹ́, I see them. Nti mi na mi ní sàmpakani bi a ne prophet bi a nante. Me say, I want to, ọsẹ mi mi life no, I want to study Jesus Christ very well. Mm. Kɔsɛ heaven no sɛ akronkronfoɔ na ɛkɔ hɔ na me botaa ne sɛ heaven hɔ na mepɛ kɔde a I want to make my life holy. Tìmígyina wɔ ɛda bi a mɛka mese wɔyɛ a sɛ wɔntumi nim anante a na yɛ nneɛma bɛɛ mmiɛnsa wote aseɛ ebi a na wo wadwe yɛ ɔsɛ yɛbɛyɛ yɛ nkyɛni nti ɛto kɔrɛhyɛ na aduaba no so amen ntutusuo dudu naba asa josɛ na menyem sɛ ɛkyerɛ no ate moto so ɔde akyerɛ no ate kaa mu obiara na wosi fie na asisi hotel ɛne ama so saa mene nni no adi bi ɛdeɛ ne nya aka ama so ama so da sika no nyɛ ɔdea ɛyɛ awurade dea nti wɔ sɛ awurade na kyerɛ deɛ mfa sika no nyɛ deɛ bɛn ɛnyɛ yɛnyɛ tua aka wie ada nyame ase that's all sɛ awurade no apɛ so ɔma bi a wɔnam adom so ɛde bi bɛba abɛka ho sɛ ɔde aseɛ fine but sɛ yɛnkyɛn no ne deɛ yɛayi firim number two jọ wọ́n sọ sẹ number two ebi àná ayẹ proud ahantan sọ̀rọ̀ mi mi wọ fam. Obi a ɔso kyerɛ me no mentumi ne ne nante wate aseɛ number three mm. mepɛ sɛ meka sɛm kyerɛ wo ebi a na adwamaa na bɔw wo sisi haw wopɛ maa sɛ kraman ɛne wabɛkɔ gyeme so amen wate aseɛ mm. wopɛ maa sisi maa pɛ sɛ asɛm no yɛ o wowɔ yerɛ no apɛ maa ɛne wabɛkɔ na yi bia di saa mapam bi wogye me so a mepɛ amɛ wowɔ sisi a wone sisi a nkyɛn me na wɔ sisi a wowɔ sisi a sɛ jesus ɔbaa na wɔgyina ne sisi so wote aseɛ nso saa deɛ no ɛnyɛ no ne ne motive nti ɔmɛtena sɔɔ dɛm ɛnka sɛ mmaa no agada nti woyɛ anantwi a wokyi bi wo nti wobɛwe maa mepam wakyɛ ìbẹ̀sẹ̀ ànàpá yìí obi a wọ́n tiẹ̀ mi no ó ń tiẹ̀ mi yé jọ bí ọdí sẹ́yìn Leviticus 19 19 1 and 2 Leviticus 19 1 and 2. Awurade kasa kyerɛ Mose sɛ kasa kyerɛ Israelfoɔ no kasa. Obi a nti ha o ɔsi Awurade kasa kyerɛ Mose sɛ. Kasa kyerɛ Israelfoɔ no kasa. Mose siai Israel yɛ church you are the pastor. Gyeme so amen. Israel ayɛ church kɛseɛ nipakuo kɛseɛ nipa 600,000. Kasa kyerɛ wɔn sɛ. Monyɛ kronkron. Israel, monyɛ kronkron. Ɛfiri sɛ me Awurade Ɛfiri sɛ Awurade Nyankopɔn yɛ kronkron. Amen. Ɔn sɛ na ɔsi kaa no. Be holy. Be holy. Ɔka kyerɛ Israel sɛ, monyɛ kronkron ɛfiri sɛ me asafo Awurade, mo Nyankopɔn meyɛ kronkron. Ɛti sɛ Israelfoɔ sua Mose a, nyame ayi ne ho adi. Wakyerɛ nipa koro a wayɛ deɛ bɛn, nyame koro a wɔyɛ. Ɔnyɛ nto ɔnya ma ɛna ɔnyɛ kobiri na ɔnyɛ apɛpɛ ɛna ɔnyɛ ɛyi ɛkɛne sɛ bɔkyerɛ wanom. Wɔn deɛ wɔn yɛ fi. Wɔte aseɛ wɔn yɛ nkwasiafoɔ. Wɔn yɛ fi. Nti wɔn nso wɔn a dabi wɔn yɛ fi. Ade kunkun bi amfiri wɔn mu ma. Mepɛ sɛ asɛm a mɛka nana no be very serious. That is the word. Wɔsɛ ní awurade mi yɛ kronkron. Gyeme so amen. Adeɛ baako a mepɛ sɛ ɔhunu sɛ always awurade pɛ sɛ nipa sa no. Mhm. Ne suban, mhm. ne nneyɛɛ, n'abrabɔ. Mm. Wɔte aseɛ. Mhm. Ne honhom a ɛte ne mu ɔpɛ sɛ nipa nya the same thing. Wogyeme so a mepɛ amen. Sɛ mehwɛ ɔde sɛ akoa wei yafta mebɛbɔ obi di akyerɛ wo joshua wote aseɛ ɛna akoa baako yɛfrɛ no caleb joshua and what caleb wɔn gyina wɔn tenenee so ma tenenee ne liidi wɔn ɛde wɔn bɛduru the land of Canaan among of 600 men 600,000 men 600,000 men no only Joshua and Caleb egyina tenenee brɛ so. Nyame anyɛ wɔn ho asɛm anyɛ deɛ bɛyɛ anka. Joshua and Caleb wɔn tumi nante afiri Misrim ɛbɛtena the land of Canaan bɛdi hɔ aduane. Nyame anyɛ wɔn ho asɛm anka. Joshua and Caleb. Wate aseɛ? Ɛmaa no a yɛtena nso ɔde kɔɔ kɔnɔ ho. Yɛyɛ ɔte sɛ mmerɛ a wɔn nsi tuo no. Yɛde pra w'akyi. Wɔwɔ ho kyareɛ. Wote aseɛ? Wɔn wodi adanseɛ sɛ nsɔrɔma no akɔda a wɔn ano mfie mmienu no bɔ wo tutuo. Nsɔrɔma nka wo mfie nson. Cause usuban yɛ woyɛ gyamanfoɔ wosan yɛ korɔnfoɔ. Ɛnyɛ ho asɛm aka. But Joshua and Caleb 40 solid years yɛ wɔn ni nyame nante yɛ wo 2 months yɛ pamo 2 months yɛ ɛgya nya fono ɔbɔ wɔn gyina sɛ ama ɔbɔ wɔn. Nyɛ ade ketewa 40 solid years nyame ne Moses ayi Joshua ɛne Caleb ɛnante yɛ tene ne nti nyame anya wɔn ho asɛm anka. According to the Bible nyame bobɔ nkurɔfoɔ bi din wɔ Jeremiah ɔsi sɛ Moses ɛne Samuel wọ́n ti aseɛ ɛbɛ gyina ma nimu a ɛsɛ oyi wɔn woba Daniel nso a woba baabi Hezekiel nso a 14 14 ɛwɔ nso ɔsi sɛ. Ɔsi na sɛ mmarima baasa yi. Baasa yi. Noah. Noah. Daniel. Daniel. Ɛne Job wɔ ha. Ɛne Job. Look at this. Wɔn deɛ wɔn te ne ne ho na ɔbɛgye wɔn. Awurade Nyankopɔn. Wɔn te ne ho. Sɛ wɔn da so te ase na Awurade sɛ ɔmaa no a. Wɔn te ne ne. Wɔn te ne ne. Wote aseɛ? Yɛbɛto aba a ɛna Ghanafoɔ tene. Ghanafoɔ yɛ bɔne ayɛ yɛne ahemfo nyinaa o. Ɛwɔ ne yɛhunu Archbishop ɛne Cardinals. Yɛbɛto aba nkwasiafoɔ wɔn suro sɛ ako bɛsi. Yɛbɛto aba na wɔn yɛ wɔn yɛ wɔn yɛ wɔn homework. Wɔn agye ne sɛ anya ntɔkwa bɛba. Wobɛwura asɔrɔ dɛm bia na obi sɛ gu n'akyi. Asakra. Asakra. N'aka sɛ nyame wagyi mi. Akɔyɛ te sɛ nkwadaa mmienu a wɔn nam ɛna wɔn kura wɔn sika wɔn de kɔtɔ aduane adi wɔn kɔ asɔre. Ɛna agodie nti wɔn sika no firi tɔ gɔtɛm. Afei baako gyina hɔ din ɔsɛ onyame onyame yɛ yi sɛ ɔtumi mi yɛyi sika yi a yɛde ne nyinaa bɛbɔ afɔdeɛ ma na baako ati no asia no yɛde ne nyinaa ma na ɛdeɛ na ɛde bɛtɔ aduane adie ɔsɛ medaadaa no medaadaa no ɔmeyɛ yi a saa na Ghanafoɔ nso banteɛ sika no akɔtɔ gɔta no mu no akwaraa no se onyame sɛ ɔmo yɛ yie ɛde ne nyinaa bɛbɔ afɔdeɛ ma ɛna ne nua so kwasia wobɔ saa mpa yɛ wei sɛ ɔmo yɛ yie a ɛdeɛ ne wode ne nyinaa kɔ ɛdeɛ na ɛde bɛtɔ aduane adie ɔsi kwaku gya na medaadaa no medaadaa no. Mɔmu yi wia no ano no. Ɔno akwadaa ne dɛ ne sua daadaa no mu ɔno nso ɔbɛ daadaa no bi. Ghanafoɔ suban no no. Ghanafoɔ nyinaa suban no no. Nana Akufo Addo suban Kufuor suban. Wɔn ma bi akonnwa na mɔburo ahufo agya sɛ wɔn afiri ma afi. Kufuor. Kufuor. Mɔburo ahufo agya afiri ma afi. Ɔde da. Sɛ ɔde akra. Ɔde da agya nyame wɔ. O de ase. All the MPs. Ɔmo pɛ. O de ase. Mepɛ sɛ obi a wotie ma nɔpa yi. Holiness holiness. Don't be a corrupt. Ɛyɛ kurɔfoɔ Ghanafoɔ electricityfoɔ na mo hwɛ yi mo nhwɛ yi that there is accountability. One day the trumpet will sound. I'm not against anyone. O ti ase obi ti asɔ dɛm ɔyɛ contractor ɔyɛ kurɔfoɔ ɔti asɔ dɛm o ɔyɛ contractor nso ɔyɛ kurɔfoɔ ɔti asɔ dɛm. Ɔyɛ kurɔfoɔ ɔde adeɛ 1 cedi bɛgye 4 cedis. Ɔyɛ contractor o nso ɔyɛ thief. Ɛnyɛ ɔpa yi bibisa sɛ are you a holy to God? Wonya daadaafoɔ wonya daadaafoɔ nti yɛ ɔsuba a wobɛkɔ bi abrabɔ a wobɔ yi oh. Ɛna na pɛn kaa me nko na nka me mpɔn. Manya bi First Peter 1 1 5. First Peter chapter 1. Verse 15. Verse number 15. Ɔse, na mmom te sɛ deɛ ɔfrɛ mo yɛ kronkron no, mo nso monyɛ kronkron abrabɔ nyinaa mu. Wote? Wɔn nyɛ Bible a me na metwerɛ yɛ o. Peter nso de bi to Mose deɛ no so. Israelfoɔ sɛ, wɔnyɛ kronkron ɛfiri sɛ me asafo Awurade meyɛ kronkron. Ɛna Peter nso nso abɛkɔɔtu sɛ deɛ wɔfrɛ mo no ɛyɛ kronkron no, mo nso monyɛ kronkron abrabɔ nyinaa mu. Wɔtwerɛ sɛ monyɛ kronkron ɛfiri sɛ meyɛ kronkron. Ikɔɔtu. Eti Pentecost asɔɔdan Awurade hwehwɛ holiness. What I say? Holiness. A servant of God. Awurade hwehwɛ holiness. Efiri firi mpa ɔman nso so. Ɛbɛsi wɔ afɛ de wɔawie Bible school. Awurade hwehwɛ holiness. Efiri apɔso wɔ nyina so. Ɛbɛsi akɔyɛ anansa yi. Otwitwa bi ma apɔso wɔ nyina mu yi. Ofɛ mpɔnsa. Wọ́n di aseɛ. Efiri apɔso wɔ nyina so bɛsi kofi ampɔnsa so. Ɔsɛ mo nyinaa mo yɛ kronkron. Because ɔmo na mi ka no o. Enyina nka sɛ ma yi obi ata wɔ abirikɔ a wote bɔne. You need to repent. Obi ahwɛ yie. Sɛ mi gyina ɔpirikyi na de akyerɛ mi sa yɛ hantan a mekɔ yɛn na mi ba. Ti yi obi atɛn mmerɛ a wodi bɔne. Yes. Ɔsɛ atɛn mu a wodi bu nua wodi bɛ bu. Nti sɛ ɔgyina hɔ na oyi atɛn apɔsɔ nyina ti sɛyi ntumi ti sɛyi wodi aseɛ fine. Wayɛ adeɛ wode waka sɛ nyame na sɛ ka ho nyɛ obi na ka yɛ o waka but make sure sɛ the same line wo nso nkɔfa bie. Wode aseɛ sɛ ɔsisi nkwadaa wo ne wɔn nam baako koraa God will punish you because ɛyɛ judge a wode agyagye obi. Wate asɛm no ase. Nti Paul sɛ yɛka asɛm no ɛwɔ sɛ nsuo hwɛ yie sɛ yɛnyɛ deɛ ɛnyɛ dɛn ɛmfra. Ɛni kwase a Yesu ntudua ɛma wɔn a ɛneɛ nam. Ɔsɛ I'm very clever. We have followed the steps of Christ. Jesus wadeɛ wanyɛ sintidua ma asuafoɔ nti mmerɛ a wɔyɛ sintidua ma John ho ɔkɔhyɛ ne den ɔka kyerɛ John sɛ nhyira ne nipa a menyɛ ne sintidua nti asɛm ne ɔhɔ pia na wɔka last me kan me se preaching no mebɛ preach akyɛ wote ase preaching no 70% ɛyɛ Holy Spirit ɛna 30% ɛyɛ personality. Ah. Wote aseɛ wɔyɛ personality ni bɛ lead wo ɛma ɔka deɛ ɛni kwan so ɔka na sɛ yɛ fidie abɛyi wo wobɛgyina akasa kaa nyɛ mhm. wote aseɛ wobɛgyina akasa kaa nyɛ mhm. na duru berɛ a wowɔ position wɔ sɛ ɔtena kaa mu waka na yɛ fidie wɔn sɛ deɛ siteɛ mhm. wobɛgyina akasa kóòtù nyɛ madamfo bi kóòtù nyɛ mesi ɛkɛ afei na ɔka deɛ nfaso obi yɛ ne si kóòtù nyɛ wɔn abɛhyɛ kóòtù. Afei wobɛforo plane yɛ wakɔhyɛ jalabia. Wade aseɛ wokɔ akɔduru Canada wɔn sɛ kóòtù wɔtwe koraa esua. Wode aseɛ wobɛgyina akasa asɔɔdan nyɛ Jude na kae ewi akyerɛ wɔn agye pɔɔto si. Meka yɛ wɔ satan ne apirikyi kurom ɛna me opoku ɛɛ asare. Mepirikyi wiei ɛna pɔku gye mfidie na ɔde pirikyi yɛ nti yɛn nyinaa yɛwie ne yɛse yɛkɔ ɛɛ wɔde sɛn wɔn no pirikyi a wɔn se ntutusuo dudu atwam ɛna me deɛ me deɛ me se ayɛ fa nti yɛkɔ ayi hɔ ɛɛ Roman hill yɛkɔpɛ baabi a next time yɛbɛ pirikyi tí yɛkɔ ama lady bi si a ɛna ɔsɛ sɔfo pɔku. mepirikyi like mentutu soɔ dudu nka mɛkɔ asɔre kɔsi ara manya mfa nkɔ nti na dwoɔgye hɔ na mehim sika no sɛ ɔmo se nyɛ na ɔsɛ ntutu soɔ dudu ɔnam sɛ wɔka ɛwɔ anto na mehim sika no nti mehim yɛ na ɛkyɛke that time no na 1.5 1.5 no agya ɛnyɛ sika ketewa ha dan na ne ha dan no me dan me ha yɛ a me ware a me kɔ tena mu 1.2 na me de nya two rooms nti 1.5 ɛhɔ two rooms hɔ na me gye yɛ yɛ kɔ deɛ ma kyɛn sɛ tɛlɛ na kyɛm a na me sɛ me nfɛ deɛ wankasa kɔra si wɔ hɔ sɛ. mo bɛyɛ bɔne mo yɛ sɛ mo bɛyɛ bɔne mo nya yi. ayé ama fidie náà yìí lọ. wọ́n ti ase baabi a wọ́n nuru ya no ankɔndan. Masɛm a mɛka no. Holiness. Wɔnhwɛ yɛ w'ahonim ɛbɛlidu. W'ahonim ɛbɛlidu ama wayɛ deɛ ni kwan so ɔyɛ deɛ bɛyɛ. Woyɛ. Hwɛ. Holiness. Na na mese me kyɛkɛ Bible no na m'ani gye papapapapapapa. M'ani gye papapa na na Satan Lucifer te soro hɔ no ɛnyɛ nyame mu tu sɛ ɔpam no o. Ɔde mmerɛ ɔyɛ proud. Wɔyɛ ahantan no. Bɔne aba. Bɔne aba. Awurade ntumi ne ntena. Yes. Nti na ɔsɛ ɔsi ahantanfoɔ kwan na ɔdɔm ahobrɛaseɛfoɔ. Money is nothing. Sɛ ɔma sika control a, you need wobɛyɛ deɛ ni kwan so ɔyɛ. Obi wɔ hɔ ma wɔnni sika na ɔrespect ne yere. Wɔyɛ humble to ne family. Wɔne no madi agorɔ. Ɔrespect ne yere. Ɔnya sika wie no ɔmfa ne yere nyɛ hwee. Ɔnya sika wie no ɔsesa maa asikafo a ɔkoma bi ka ho. Wɔnni sika no. na okura dɔma ɛbɔ ne krankrankran no ɔrespɛte ne yere ah. okura dɔma kyɛlɛ wata mu atu ano to ase to ateɛ no na ɔwoso dɔma krankrankran na ɔnam kegye tia no you need to respect ɔbɛnya sika no wɔn sɛ ne yere mfata no oh. ɔsesa maa maa otumi tu fifie bɛɛ na ɔtwe mmiɛnsa ɔbaa. Hmm. wate ase afei na ayera ahwe wɔ sum a wogyimi anigye bi abɛfie na ɔse mekɔ bi na dwaa na ɔsɛ awurade kaa mu ɔsɛ wo papa deɛ kɔɔ maa no hɔ hwi ne sum wɔ saa kan no pono tom ɔyɛ aseɛ megyina hɔ no ɔyɛ abɛka sɛ meyɛ cid every secret Eti na diifo ayɛ anam ho sisi wɔn no o. Kɔsɛ wodi bɔnne a meda hɔ ma ɔsɛ ne nsa no. Wodi bɔnne na wie no. Deɛ hia sɛ mebɔ mpaeɛ na mebɔ mpaeɛ ma mpanimfoɔ bi wobɛhu na yi na na da hɔ tɛm mesɛ adwea. Ɔsɛ yɛ dɛn ne nipa no ɔteeɛ. Aberanteɛ mesrɛ wo be holy to God. Amen. Be holy. Amen. Asɛm paa na meka no o. Ma menka asɛm nkyerɛ wo. Meka asɛm bi akyerɛ wo. Wonim sɛ David na ɔyɛ holy david bɔ kronkron bra na onim ɔde ɔnwono bɛkaa ne kronkron yɛ ho na david yɛ so wise sɛ sɛ atɛnyɛ ba pɛ na wakaa ne mfomsoɔ na n'ani aba ne ho so na wasakra n'adwen na wasua gu awurade so na wasrɛ bɔnefakyɛ na wabɔ n'adwen mpɔ sɛ deɛ ɔyɛ ayɛ no ɔnyɛ deɛ abayi ɔnyɛ bio Yɛn nso daadaa kra. Ɔbɛkɔ akɔbɔ mpa yɛafrɛ bɔ no fakyɛ adeɛ kyerɛ ɔbɛyɛ foforɔ. Wate aseɛ? Wofiri Ghana kɔtena Canada, Germany, Italy, hwɛ bra a wobɔ. Wagya wo kunu hɔ sesa mma mmarima. Wagya wo yere hɔ ɛtase maa wawo tere wɔ Germany. Wagye ne sɛ woha obi. German a wakɔ no ɛnyɛ ɛmɛka mu ate. Aburokyerɛ nyɛ rich. Sɛ ɔkɔ aburokyerɛ nkyɛn sɛ ɔyɛ sikani o. Ɛyɛ nkyɛn sɛ wani abue no. Forget about that foolish words. Ɛyɛ man te sɛ Ghana yɛn nyinaa yɛ ɔman. Ɛyɛ nothing. Ah. Nyinaa. Wɔn wɔn nka sɛ bisi nkɔsiase ma yɛdi ni Ghana ha no better one wɔ hɔ. Better one ɛwɔ Germany. Kɛsɛ wia bɔ yɛ yi Germany foɔ mmerewa ne nkɔkora ne nkwadaa obi awurawura ne ho naked ɛna wɔn nenam kurom. No supporter no hwee na wɔn nenam kurom adeɛ a wɔn to awia wɔyɛ saa gyimi sɛ mo yi Ghana ha obi bɛyɛ. Nti o tiwa na akosua wei na aba ha woso wani abua a ɛnyɛ gyimi na wagyimi. Ah, yɛ okosua gyimi no. Ah. Na sɛ afutuo wei sɛ ɛyi ɔde sɛ Canada president sɛ ware kraman ɛyi wei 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 nti wei nti na abɛkyerɛ so wani abue no. Ware apɔnkye ne akokɔ nware. Yɛn ani bue a wɔn ne deɛ. Na sɛ ɔkɔ na akɔ sɛ euro no ade ba ɛne sefa ne dollars na ade bɛduru Ghana ha wobɛsesa bɛdi cedis no bi wote aseɛ nti you need to calm down for abrɛ sɛm no to no waa bɛsakra w'adwen don't grade yourself as a higher you need to change you need to repent and try Hamburg nyɛ dwa and try New York nyɛ dwa and try Canada nyɛ dwa I tell you you need to repent Nyame nhyira nyame nhyira susu ba bi a wɔn yɛ yɛ no hɔ no. Hmm. Bẹ́ẹ̀ na ɔma fira wo. Sɔfo mi wɔ problem. Wo problem no nyɛ ɛnyɛ ekunu o. Wo problem no sɛ woyɛ dibon yɛ di. You need to change. Ɛnfɛn. Ɛnka nkyɛn sɛ mewɔ problem ma wareɛ. Don't say these things. Ɔmo yi ano no. Ɛna adwuma. Adwuma a yɛde ahyɛ me nsa ɛne sɛ mɛmɛkyerɛ ɔkwan na fa so. I want to show you that way is Christ. Amen. The way to heaven is Jesus Christ. I tell you, ɛno na mɛkyerɛ wo no. You need to follow the steps of Jesus Christ. That is the best. Mm. Yesu ɔbɛbɔ mpa egu amanfo aware so. Ɔbɛma akwankyerɛ sɛ bi nware. Ɔbɛma akwankyerɛ sɛ bi ntu kwan. Ɔbɛma akwankyerɛ mofa saa nkwasi asɛm no ntoɔ. You need to repent. Bọ́sẹ̀ di fo bi asɔre ɛdi ɛnyame sɛ mɛmɛ kyerɛ kɔ wa aboa. Efiri Matthew ɛbɛsi adiyisɛm kyerɛ baabi a nyame hyɛ asomafoɔ no sɛ ɔde ɛbɛkyerɛ bɛma akwankyerɛ. Holiness adɔfonom ɛnyɛ anɔpa yi mayɛ wild mayɛ wild ɛnyɛ anɔpa yi mesrɛ wo you need repentance oh abrada hwɛ sɛ nka wobɛsakra woadwene anɔpa yi a ka bɛhunu awurade animonyam I tell you suba a wɔm no dɔt na wo no wo ba na wɔkeke lesbian ne eh, homosexual ne gay na wɔyɛ no ɛno na ma wo ho gu fi saa nneɛma no a wɔyɛ no ɛna ma ho gu fi ɛno na di adanseɛ sɛ bɔnsam honhom ɛte mu nti awurade baa wa nyɛ ye nti Isaiah 59 wɔsɛ ma mu yɔ na ma mu ne nyame ntam atwe mo bɔne na akata n'ani nti sɛ ɔyɛ amumuyɔ na wogyae bɔne yɛ a awurade bɛhu awurade bɛbɛn wo wagye aseɛ woyɛ amumuyɔ tɛkyerɛ na wogyae bɔne yɛ a awurade bɛhu no abɛn wo wogye me so a mepɛ amen Jeremiah ɔne nyame nam no na nyinyi ahyɛ no ma nti ɛtɔ bere bi Jeremiah sui ɔsɛ awurade wone abɔnefoɔ wobɛn ne bɔnyɛfoɔ ne nkɔnkɔnsafoɔ ano mm. na me deɛ wonhu me awurade hu me oh. wode aseɛ abɔnefoɔ ne nkɔnkɔnsafoɔ de wɔn nam wɔn baabi hmm. nti sɛ obi dua buro na awurade tɔ nsuo gu so na yɛ yie nkyerɛ sɛ nyame bɛn no hmm. wode aseɛ ɔne yesu kan hmm. wɔsɛ ne yam ye ama abɔnefoɔ nyina no nkyerɛ nkwagyeɛ ɔbɛtɔ nsuo a wɔtɔ yi abɔnefoɔ fie nsuo no bi gu awia bɔ obi kɔ hɔ na yam ye but nkwagyeɛ deɛ ah, ɔhɔ ma tenefoɔ wogye me so a mepɛ amen bibisa wo botaa bɛ nti na ate si asi wokɔ salvation army w'ataadeɛ yɛ white wosuba nte sɛn wakoma mu te sɛn ɛne w'ataadeɛ no yɛ pɛ wokɔ gyidi kɔkɔɔ woadwene ne wo ntaadeɛ sɛ kɔkɔɔ kakra fitaa kakra wade aseɛ kɔkɔɔ kakra maka nkyɛm sɛ ɛyɛ sumogya ɛyɛ sumogya no yɛmfa mpɔm ataadeɛ kɔkɔɔ kakra fitaa kakra that is your mind adwene kura wo wode aseɛ woyɛ home and away because you di kɔkɔɔ true faith I'm not against you but you need to repent gya nkɔmhyɛ no to hɔ na sakra wadwen that is the best meyɛ asiani sabatarian ɛna me nso me Israel kwanhwɛfo yɛ ɔhwɛ soro wode aseɛ ɛna me menda homeda fa saa gyimisɛm no fa to ɔno sakra gyae ma asɛm gyae abawugorɔ wode aseɛ gyae toa naadaa na atwam pɛsɛmenkom nya ɛbɛyɛ agyae na hwehwɛ awurade yesu akyiri akwan that is the best holiness is the great game Amen. holiness hmm. because house of faith ɔbɔ werɛ kora kyerɛ sɛ ɔyɛ bɔnsam ɔbɔ werɛ o house of faith a wokɔ no nyinaa hwɛ ɔbɔ werɛ ababaawa hwɛ ɔbɔ werɛ asɔre a wokɔ no ataadeɛ no ani nsa wawoa mu nyina gu hɔ wataadeɛ siw no fo so ɛna wasa gyaake no fo botaa bɛ nti na ade kɔ asɔre obi a wawareɛ obi a wawareɛ woyi wawoa mu saa yɛ dɛn wote aseɛ bible nso sɛ hwɛ no ansa awareɛ mpa awareɛ mpa nso firi wo menim bɛsi wo nantu ɛhɔ ne awareɛ mpa wote aseɛ mm. but look at you wabɔ naked na akɔtena sɔɔ dɛm romani ana yɛdeɛ romani asɔre adi kan waboa wagyi me papapapa roma asate wɔ eh, israel roma asate wɔ israel mm. wasɔfo ɔto mfuturo gu anim nso sɛ ɛnokorɛ wote aseɛ wopɛ soma anyɛ anoa oh. wopɛ so na nyɛ kɔ afa so baeɛ no nyɛ nti asɛm no ye wokɔ roma no bi a you need to study roman sisters hwɛ kwan a wɔfa so dress na so dress bi wokɔ roman you need to study roman sisters hwɛ the way a roman sisters na fa so dress wɔn bɔ duku ara na adeɛ wɔn duku wɔn hyɛ ataadeɛ na tẹrɛ wɔn nantu ara na adeɛ deɛ ntrɛ wɔn nantu wɔn sɔ yɛ kwasi ni. Hwɛ bɔwerɛ ɛhyehyɛ nsa soɔ. Wote Italy, wote Germany, wote Holland, wote Poland, wote Belgium, China, Canada, USA, France. You call yourself a Christian. Wosɔ yɛ devil. Wọ́n sɛ Satan yɛ control. Hmm? The spirit within you ɛna kyerɛ sɛ Satan control. Because Jesus ɛn control ma wonyɛ bɔne da. Anapa yi, John maame fa quotation wɔ nka ho. Second, Second Peter 2 9 to 10. Second Peter chapter 2. Verse 9 to 10. Verse 9 to 10. 10. Ɔsɛ Awurade nim sɛdeɛ ɔbɛyi wɔn a wɔde fɛreɛ som no afiri sɔhwɛ mu, na ɔma ɔtwe wɔn a wɔntene no aso de wɔn asia ma atemmuo da. Titiriw no, wɔn a wɔdi honam akyire no, efi ho akɔnnɔ mu no, na wɔte tumidie atua. Wɔyɛ aniɛdenfoɔ, ahopɛfoɔ. Mepɛ sɛ wosan ahyɛ aseɛ. Second Peter chapter 2 verse 9. Verse 9 down to 10 down. Sɛdeɛ ɔbɛyi wɔn a wɔde fɛreɛ no firi sɔhwɛ mu. Nyamesuro, ahoteɛ, afiri sɔhwɛ mu. Na wɔatwe wɔn a wɔntene no aso de wɔn. Na wɔn a wɔntene no, wɔbɛtwe wɔn aso. Ayɛ dɛ. Ɛde wɔn asia ma atemmuo da. Ɛde wɔn asia ma atemmuo da. Eti sɛ wɔn a wɔdi honam akyi. Ne titiriw, wɔn a honam akɔnɔ. Yes. Gyeme so amen. Wɔn a wɔdi honam akɔnɔ akyi, mm. wɔn a wɔyɛ nibirifoɔ, wɔn a wɔyɛ sisifoɔ, wɔn a wɔyɛ abayifoɔ, wɔn a wɔyɛ awuramfoɔ, wɔn a wɔnni dɔ, wɔn a wɔyɛ apaasafoɔ, mpatwafoɔ. Wɔn nyinaa di honam akyi. Di honam akyi. Hmm. Pɛ wiase nneɛma kyɛ nyame. Wote aseɛ? Ode wɔn bɛgu gyam. Hmm. Anapa maame musa wo. Bibisa wo sɛ ana so. Sɛ Yesu pie na adɛn na abɛyɛ. Makasa akyɛ o. Sɔfo awia woyɛ adeɛ. Hmm. Eh, Syria colours. Na woyɛ afrɛ. Wɔn mu obi amfrɛ bi. Krrr na wafrɛ ebisa o wonyɛ kalabule nti adwuma no a woyɛ no ɛyɛ fenkem wotua wotua wɔn ka pɛpɛpɛ sika no a wogye yɛ na moro so mhm. ebisa o wonyɛ kurɔmfoɔ ebisa o wonye mpira wɔ ɔyere akyi syria kɔla wontete ɔbaa ma wonye nsa wonye mpira nsuba nte sɛn fra wɔfrɛ no ɛnyɛ guarantee to heaven all the syria kɔlas wopɛ sɛ nipa hu wɔ wopɛ din but wompa dwen sakra wo nso wonim nyansa wopɛ din wompa dwen sakra wopɛ sɛ ɔkɔ mpp foɔ hɔ a ne ama sika me na yɛ anam yɛ siri ɛkɔla ah. sɛ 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 kwasi awia nti mo ntoma nka mo sɛ mena yɛ ma sika anaasɛ wada wɔn ne akɔ ndc ade ɛnu ɛntia ɛnu ɛntia you can make yourself popular but wɔn nyɛ wadwen sɛ wɔsakra nso yɛ kura so ni wɔn atɔ nsa ba ɛyɛ advert a wofrɛ wɔn a ɛbɔ bɔɔl wofrɛ akɔnfoɔ frɛ malam wofrɛ ɛkyerɛ nipa koro a woyɛ you need to change ɛno ɛnfrɛ ɛnka nkyɛn mi sɛ mi fura abo aba so wɔn ma adwuma wọ́n yẹ adwuma ma mi wọ́n kàn fún mi. ó ma obi adwuma. so hɔ jẹmẹ sọ amen bɔn ho aba so wɔ tẹnɛnɛ mu afɔn so ɔba bɔ mu aba so wɔ pirikyi mu. Wote aseɛ? Bɔ ho aba so ɛwɔ tenenee mu sen sɛ ɔbɛbɔ aba so ɛwɔ pirikyi mu. Mensra wo. Mensra wo. You need to change. Tí ɛsɛm ni yɛ polisi ni a wotie mi, wodi ni yɛ peace officer. The word police ɛyɛ peace officer. Mɛka kyerɛ wo, ɛwɔ sɛ baabi a anam bi asomdwe ba wo. Ɛna wanyɛ sisifoɔ wate. Ɛnyɛ sisifoɔ. Mfa mpena wɔ yere akyi. Mmorɔ wɔ yere wɔ dan mu nkana ne ntum. asogyafoɔ no ntie ne yie woyɛ sogyani a only privilege to beat your wife only privilege no so sɛ wosi amanfoɔ ɔhwɛ nsa ne ɔbɛ so a ne ɔkyinkyim na ne ɔnyi na ɔsɔ ne yere mu ɔtumi bo ne te sɛ ne ba kurase ni gyimi ni sogyani wote aseɛ sɔfo wia na aka sɛ ɔbɛsa abɛfa bala soɔ nkɔtra sɔgya mu num wi tiɛniye nkɔtra polisi mu ɛnyi wi na de wobɛkɔ bɔ nsam gyam adwuma no a woyɛ no yɛ ban na de ama wo be very wise you need to change MPs assemblyman mo tie me ebi a woyɛ regional minister I want to talk to you personal ɔsɛ me kasa kyerɛ wo nipadua. Mm, Forget about your position. Mm. Upon all, uh, what you say, regional minister, no, there is accountability. Wọ́n ní sọ wúlò adé bá bú àtàn. Wọ́n ní sọ wúlò adé bá fẹ́ wà tẹ̀mú dá ọbú àtàn. Toto nneɛma ye. Gyeme so amen. Hwɛ yɛ no anyɛ corrupt. Corrupt. Ɛni obi akyi nkɔyɛ bɔne. Exodus 23 23 verse 2. Ɔsi ni nipa dodoɔ akyi nkɔyɛ bɔne. Nka sɛ wei baa hɔ yɛ sei. Nka sɛ wei baa hɔ yɛ sei ntumi nso bɛyɛ bi. Yɛwɔ adwuma fɛnkyɛm. Tenenee mu, nyamesuro mu, nkuradie mu. Na de nkwagye abrɛ wo. Osɔfoɔ ne fada ɔmo nka nkyerɛ wo da. Kɔso kɔ a woyi sika kɛseɛ to correction bom. Aberanteɛ, Yesu dɔ wo. Yesu Kristo dɔ wo. Yesu frɛ wo. Sɛ nka bɛ sakra w'adwene a, yɛnka Isaiah. Isaiah chapter 1. Oh, odifoɔ no ka asɛm bi. Mepɛ sɛ meka hɔ no mpɔn. Isaiah chapter 1. Oh, verse 18 no. Ɔse mommra ma yɛnni ɛ. Montie ha yo. Awurade na ɔseɛ. Ɔse mommra ma yɛnni. Awurade na ɔseɛ. Awurade na ɛseɛ. Sɛ mbɔ nte sɛ damrama. Sɛ bɔne no a woyɛ no ɛte sɛ damrama. Ɛbɛhoa ayɛ sɛ sukyerɛma. Ɛbɛhoa damrama ahaban no. Mhm. Ayɛ te sɛ green and yellow mm. ɛna red wɔ mu. Te afrafra. Ɛna ɔsɛ sɛ ɔbɔne te sɛ damrama. Ɛbɛhoa ayɛ sɛ sukyerɛma. Ɔbɛma no ahoa. ayɛ sɛ sukyerɛma. Na sɛ bere sɛ nka wo a. Sɛ ɔba na wo ne Awurade bɛdidi, to nsa didi, bɔ bra tenenee, suro Nyankopɔn, yɛ deɛ ɔpɛ a, bɔne no ayɛ te sɛ damarama no, ɔbɛma no ahoa ayɛ te sɛ odwan ahomi. Na sɛ mopɛ na motie a, mobɛdi asase no. Mobɛdi asase no so ne pa. Na sɛ moampɛ na mote atua a, afenaa. Afenaa bɛsɛe no. Na Awurade ano na aka. Awurade na aka. Adi nti na kuro no kɔfa da ne dwuma. Meda ase. Mepɛ sɛ na anɔpa yi, makasa kyerɛ nyansanyɛ yi ɔkwasea. Oh. Ɛna Father's Day, nkɔtena bi aba nkɔwe nhyɛ mfa borɔ nkɔ fie. Nkɔwe nhyɛ mfa borɔ nkɔ fie. Fa w'ani kan kɔ fie. Wɔne ɔma nni akoro. Ɛne dware kɔ asɔre. Kɔ asɔre nɛ. Kɔ asɔre nɛ na Yesu mpam o. Ɔbɔ saa na ne werɛ firi bread. Na ɔba de fɔ kura w'ani. Na ne ho nwini ne hunu nwi ɛtɔ n'anum. Wote aseɛ? Do nyamesoma do kristo som sɛ ma ne yesu ɔkyɛ anka magyimi kama akwasia na sɛ dɛ nka yesu sɛ hɔbere no oo mewɔ hɔ o mewɔ hɔ ɛne ɔse ɔsra me a memɛka ho asɛm nkyerɛ wo na menkyerɛ wo kwan a bɛfa so abɛba ɛkwan no nyinaa ne sɛ bɔ kronkro bra. Holiness is a great game. First Corinthians chapter 6 verse 9. Who is the topic no? Ɔsɛ tẹ́lẹ̀ yà dé a ẹ̀hú yà. Ẹ̀yẹ́ wọ̀ pàì holiness is so important. Be very clever. Ababaawa aberanteɛ Yesu dɔw ɔdɔ mmereso nti ni wɔn ku wɔ ɔbɔ ni ohia wa gye nsakra. Yɛn yɔ na ɔnyɛ ɔkɛse wɔ Yesu Kristo din mu. Amen.